hwe wakwan yi ene na owu ye ntwe amfa so ntire se wu bio na no Onyankopon enyane Lazarus enso ne Lazarus ntiase coronavirus wuyi pare ye ntire se owu atwam oyemu hwe ye woni pa ho adentia efise nipa nye yes ro de osere kirew ese de omuna kirew efise de omuna kirew de omo ate ase ese ono tu beda ho so wone ho na de osere kirew de afa no be plaw amen amen yede izetu fo Nyankopon asemedofo ena no pay me di do di for Benjamin voice of truth ebre no so nam sa no we me da no pay Royal TV so anapa yede Onyankopon tiasefo asemedofo Onyankopon nam ne dom ne humobro so na bakro Kristo so ihane asomdwe nkan dini oyi ni wodi ache me manaman de nasem ne hu ntasem na hini mosum asem nipa ma abon fosem eho nsem no de suma me asafo na chiwade no muyo onsem one eho nsem no de suma me sensori adoso agoda nipedi yede Onyankopon tiasefo asemedofo no pay yebeba asori fie ho na enenso ebetiere Onyankopon nam na humobro so nam na suma asem so no wayi na di se de be ye beboa amani pakra ne nkwaje no Onyankopon ntem na sumdua da adi ye komra sesi a amen eti yeri tutu ye na ya kwetu fo Part of our trust. And then so on am the humobro so be dum no aboye. Na what say na kwai aye be fa so a. Yebedi nkunim wona henie na ebanim. Onyankopon na gina da bia meka cho se enti wode na safo no ode asore ne besi ho ene se ode asore ne beti enipa afiri ewiase eho hallelujah ode asafo no be si ho se ode beti nipa afiri ewiase ho ewiase eye bone ewiase eye esufin esu efin ewiase ye abrabo a eye efin di wiase bo brama afede Onyankopon hu wiase se on se yete asase su ade bi eye fin oni pakora wasetene mu no wo ye de uyi tugu ade bi a eye fin oni pabram no ye yi tugu ne de kogu sumina so
nti onyankopɔn ɛka no ntam sɛ nka obeyi ɛnam sɛ yabɔ wiase bra ɛne ne su ne ne yɔyɛ ne ne tebea ya yɛ fi wɔ n'anim nti nka obeyi yɛ firi hɔ ka obeyi nipa nyinaa firi ofisɛ na nipa nyinaa ayɛ fi ɛwɔ onyankopɔn anim ɛnam wiase su ne ba yɛ mu ne nti to nyame nam na homɔborɔ so na ne honhom so nam ne nkoa no madifoɔ so de nasafo bae bɛsi hɔ ɛna ɔnam kristo so bɛhyɛ ne ma pakyɛ no pa ɛti asɛm ne yɛ o ɔde asafo no bɛsi hɔ sɛ ɔde asafo no te enipa firi wiase ho de sɛ enipa biara woba asafo no mu a ɔnam ne honhom so kyerɛ wo abrabɔ abɔ a wobɔ saa ɛbra no a wobɔ sɛ wo ne wiase mɔntɛm nsonsoneɛ wɔ mu wo ne wiase wobɔ sɛ mɔntɛm no nsonsoneɛ da mu na asafo no ɔde sii hɔ no ɛnam sɛ ɔbɛkyerɛ abrabɔ bi na ama enipa yɛbɔ nti no sɛ woba asafo no mu a ɛnyɛ sɛdeɛ wadwe kyerɛ wa wonim no bra na ewiase no wowɔ mu no woba asafo no mu a nyɛ saa wadwe nkyerɛ no wate nka no wohunu mu no wonim deɛ no wo saa wo nyansa ne wo wiase no woba asafo no mu a afei wate nka ne wohunu mu ne wo nyansa ne wonim deɛ no ne nyinaa no ɔgye to hɔ ɛnyɛ adwuma wɔ kristo mu asafo no mu adwen nyansa ntiaseɛ nkontabu a wɔ ne wiase ɛyɛ bɔne no sɛ woba kristo mu a woba nyankopɔn mu a asafo no mu no saa wo nyansa no wate nka no ɛmɛyɛ adwuma wɔ asafo no mu adenti a atenka nipa no ɛyɛ wiase deɛ no ɛno na ne wɔ nyame di asie nti ɔsoma kristo mu a ne baeɛ nti woba asafo no mu a wɔbɛkyerɛ wo saa deɛ woyɛ ne wiase a ɛyɛ wate nka ne wo nyansa ne wonim deɛ no ɔkyerɛ wo bibi ma woyɛ na woanyɛ saa deɛ ne biam na onyankopɔn na bufuhyeɛ ne na werɛtɔ ama wo so onyambɛkyew na no na enipa pii a ɛsom nyankopɔn na ɔmagye yesu di no ɔmo nim ne saa nti yɛafa ne sɛ asɔre ne yɛ sɛ yɛkɔ bi deɛ yɛ ne wiase na ne yɛbɛyɛ bae kɔhyɛ da duru a yɛbɛsɛ nya atenka nteaseɛ ahotɔsoɔ gyidie sɛ yɛ sɛ som nyame nipa nya saa adwene ne atenka no deɛ yɛ ne wiase bia yɛbɛyɛ bi meme nda anasɛ kɔhyɛ da duru a enipa no ɔbɛkɔ asɔre ofiri asɔre ne mba na deɛ yɛyɛ ne wiase biara no wasa ba bɛyɛ bi ti kristo anasɛ yi sɛ nyankopɔn de asɔre ne bɛsi wɔ sɛ ɔde bɛte nipa afiri wiase ho nti sɛ nka woba asɔre ne mu a woba asafo ne mu a afei yɛhunu wo saa nipa no sɛ ɛnyɛ deɛ wiase yɛ na woyɛ aleluya nti yɛwɔ nipa no pii a ɛberɛ so onyame nam kristo sɛ ɔyi ne ho adi kyerɛ me ɔmɔ ntema asɛm ase nipa pii wɔ Ghana ha deɛ meyɛ no ɔmɔ nte aseɛ ade nti ɔmɔ hu ne sɛ o sɛdeɛ yɛn ni yɛsi hu no asɔre ne sɛdeɛ yɛsi hu no asafo no ɛde ade na ɔdinfo adwabɛgya me nso ɛyɛ anaadeɛ nsɛm no wɔkɛn nti wobɔ nsɛ nsɛm ɔnam na homɔborɔ so a kristo de soma me nyinaa no nipa biara a wobɛgye nsɛm no wobɔ nsɛ sɛdeɛ meka wobɔ sɛ ɛbɛyɛ adanse wɔ berɛ mu sɛ wo ne wiase no afei wo sɛ nsonsone ayɛ deɛ yi amen amen bio tro sem Matthew chapter 20 verse number 24 ayinti onyankopɔn te asefo asɛm so sɛ ɛte sɛ yɛwɔ yɛnim sɛ ahonhom bi wɔ ewiase obiara ka kyerɛ sɛ honhom bi ne wagye sɛ onyankopɔn nko a sɛ nipa no yɛ torofoɔ sɛ nipa no wonim deɛ ɔyɛ ahonhom bebree na ɛwɔ wiase na ahonhom na ɛwɔ wiase no
honhom bi ntimi mfa ne pɛ nsɛe nipa abra Nyankopɔn nsɛe nipa no pato wate ase honhom bi ntimi mfa ne pɛ nsɛe nipa abra sɛ nipa ne Nyankopɔn nsɛe no ndi nipa bia no ansa ne Nyankopɔn so obɛsɛe wo no agye sɛ wayɛ bɔne ansa no wasɛe wo di nyame ayɛ hyehyɛyɛ no to a nipa bia wo yɛ bɔne sɛ pɛ na nyame sɛ yɛ aka wo yɛ bɔne na Nyankopɔn sɛ yɛ aka nyame sɛ yɛ kan so a ɛno de ahom bia ka bia so tim do mo ho jim ɛsɔre tia wo bi dia me kan sɛ asase yɛ te sui no ho ɛnya honhom baako pɛ ɛne Israel Nyankopɔn sɛ honhom nyame nko a na ɛwɔ hɔ yɛwɔ ahonhom bebre na ɛwɔ hɔ honhom bia wobɛkɔ ne nkyɛn no ensusu a wode kɔ honhom ne nkyɛn sɛ wokɔpɛ ne hɔ mmoa no wobɛduru hɔ no wo nsusu yɛ ne betimi adane ɛbra a wowɔ wiase wowɔ bɔne mu no sɛ mekɔ honhom bi nkyɛn no makɔpɛ mmoa woduru honhom ne nkyɛn a ensusu yɛ ne ntiase a wonya yɛ de kɔ honhom ne nkyɛn no woduru hɔ a honhom na wokɔ ne nkyɛn ne bɛdane wo ntiase ɛno ne sɛ wobɛtimi akɔ honhom kyɛ sɛ wokɔ akɔpɛ mmoa wobɛkɔ akɔduru honhom ne nkyɛn no wɔse kɔpɛ kanaman bra ɛne yɛte asase so sɛ wokɔ nipa bi so wokɔ nnua nkyɛn akɔpɛ mmoa womfa kanaman nkɔ baade na akɔ honhom kyɛ sɛ wɔ mmoa wɔse kɔpɛ kanaman bra nso sɛ wopɛ no ade wɔ wiase no wode kɔ honhom ne nkyɛn no woduru hɔ no wadane wopɛ no hallelujah nanso wɔn na wɔ bɔne mu no kɔ ahonhom ne nkyɛn na yɛde mo fa saa kwa we so a ɔmo nya ntiaseɛ sɛ honhom na dane ɔmo pɛ ɔkyerɛ wadeɛ bi Israel Nyankopɔn na ɔbɛkye wo ama na yɛyɛ bato ti asɛm ne yo nti wobɛkɔ honhom bi nkyɛn sɛ wokɔpɛ mmoa wokɔduru wɔ sɛ paa na waka kyerɛ sɛ kɔpɛ odwan tuntum bra odwan tuntum na honhom na wokɔ ne nkyɛn sɛ kɔpɛ bra ne kyerɛ sɛ wadane wowɔ wiase no wadwen na ade kɔ honhom ne nkyɛn honhom ne nya wiase adeɛ ti wadwen na ade kɔ ne nkyɛn woduru hɔ no wo wadwen ne sɛ de wate nkateɛ ne nyɛ saa na honhom ne de yɛ adwuma ne sɛ wopɛ sɛ honhom ne boa wo a agye sɛ woyɛ sotie sɛ wobɛkɔ akɔpɛ odwan tuntum na yɛ deɛ yi Israel Nyankopɔn bɛkye wo ama na yɛyɛ wɔse Nyankopɔn a mosom no no Yohane asɛmpa sɛ ɔyɛ honhom wɔse ma mosom no monsom no honhom nti ɛkyerɛ wo sɛ saa nyame wei so woba ne nkyɛn a woadwen ade wɔ wiase no sɛ wobɛduru ne mu a saa woadwen ne wo nsusuɛ no ne mu no wɔn so bɛdane no wɔn so bɛkyerɛ wo biribi ma woyɛ deɛ yi ɛno na nkurɔfoɔ agye Kristo adi ne nim ne saa nti ɔmo na te aseɛ no sɛ Yesu no nko ade ahonhom ne nyinaa de ɔmo te aseɛ de ma wɔ mo so ɔmo kɔ ɔmo nkyɛn no na obi sɛ wɔkɔpɛ mmoa wɔ kɔmfoɔ bi nkyɛn asɛ ayi bi nkyɛn wɔsɛ kɔmfoɔ ne sɛ wɔnkɔpɛ gyata a wɔnwu yɛ mɔwerɛ mmra na ate Ghana ase a wɔkɔpɛ gyata a wɔwu mɔwerɛ wɔ yi na sɛ gyata mono mɔwerɛ na gyata wokɔhyia no fɛ sɛ kadeɛ na ɔde bɛyɛ wo nipa nsi wɔkan ya na ɔkɔpɛ ne baabi yɛ deɛ yi because ɔhunu sɛ gyata mɔwerɛ no ɔn deɛ ho so ɔn deɛ sɛ de sɛ ɔn sɛ de honhom si tie na woyɛ na sɛ wontimi nyɛ gyata mɔwerɛ ne bia na ɔkɔpɛ ɔbaabi ayɛ deɛ yi saa na Onyankopɔn ne nipa teɛ o ewiase ne wɔ nyame ntɛm deme yɛ ɛberɛ nsoma adwuma na ɔde asoma me no adwuma na ɛdene ɔnam Kristo so abie ɔdompono bi nanso ɔdompono mu nteaseɛ no ɛnɛma yi nteaseɛ woka kora no asa da ne tamfo don sɛ obiara kɔ honhom nkyɛn a na honhom na kyerɛ ne biribi ama na yɛ ba yɛwɔ wiase yɛ ho namfam no nkanya saa kwan no so ne yɛfa ne yɛnya adeɛ ne yɛkɔ honhom ne nkyɛn sɛ wɔmfa nyɛ deɛ yi ɛma yɛ ba honhom ne kyerɛ yɛ saa adeɛ ne sɛ pɛ yɛnya nteaseɛ ne yɛayɔ nti saa na Onyankopɔn te nti nipa biara bɛba Nyankopɔn mu no wadwene
unsusuye watenka wonte ase a wo ne wiase no so obanyame oba Kristo mu se pa obeduru ne mu a sansusuye no odane no ese osena no woka wo se enye mo akwai ena enye mo adwene nti adwene na de firi wiase ba no so obeduru Yesu mu obeduru nyame mu a enye saa wadwene mu ntia se na ye adwuma wo Kristo mu Kristo nso wona dwene ene ne ntia se nti wa wo pe ne mu wa na nka aba so wo pe Kristo mu wa onu Kristo mu wa ne se daachi asasi obese nnuema e wo so nyina na mo pe ne mu wa ne se obi adwane kobia pru bia ma mo ene na henie nti wo pe sa henie no wagi wura mbra wo se asasi nnua ene bode ene banche mankan ne nyaado ane nkonso ane mesoa a confirm ne dabo ne praku kusie ni akrante mara twaboa kokote o say wo mu nyina dia fra nipa no so pese wunya dwane kobia bi na so ba asafo ni mu a so ba asode ni mu a e penade wo wiase no onso abegya to no onso a kirew de wo be ya da che se ogya ne so a sasase ne se ya onso benya huntabea ubenya emoa hallelujah amen ubenya moa firi sa nyame ne de ye enchei Yes. ubenya moa firi ne nchei ba we Kristo de no nipa ebu nanimtia asofo obu nanimtia difo obu nanimtia so call them as empakafo obu nanimtia asomafo no bu nanimtia so call them that to obi aba Yesu ma Yesu de na so obi ade ne koko de ono no pe no peso ye ne wonimu ba ye kwa ahom na aka ne nche de ahom ne ka so obetimi anu odi so wontimi anu okọ ne baabi dinga Kristo de asafo ni si wo se so opedwa ko bia sei ni sei netie oba na peso nya dwa ko bia di so wonya dwa ko bia sa ye de ye ba we de obi aso wonsa obetena mu odi ni wiase no asa tenam enna ma Kristo asore na wie sei no ano pe obekere wade ye Amen. Israel nyango pon beche Ama na ye. Kristo de ende Yesu de no obi ase se de onim ne owi ase no eno ano de ba besim o de besim o de betenam o kan o pem o kan hwia on tiase ese sa no de ba honhom na aka de yesuro won ko sa honhom ya no mo tia ka wo ha ya ena onyankopon so de Kristo de no won tia ka sesei na homo brodoso o ma obre ne na kakra o ma wakonye to sumienu ndama o ya Kristo asore no obi obebam bia no ono de ne nsusu yasi na nisu de ndende aka hwea kama tunity asem Ene Lord Jesus Christ asem odi man wiase no. E maturity ye aduo no. Ni chimo ye aduo no nan. Atifi asem se osom na epeja onipa. so on say nti wo kwa ahom no na de ye kire no ya na ye de ye ade nti ade opese wo ye no waje ya ye de ye ana Yesu si nimu no so sa na tie nti wo ba Yesu mu eno so wo besom obi a wo yesomfu bia so osomfu bia wo wura patawo ti ase obi a wo yesomfu bia no wo de ye ana enye de wo wa wo som no nya de ope na abayo na mum wura ne de wo ye de ye ntina wo ka mi ka mi bi to so oba Yesu mu a ono wo nhihye ani wiase de no ti se na temu na eba no so wo pese wunya huntabia dwane ko bia wunya dwane ko hye bia eda no a na wa kire usuban bi no e bia ye na wo da sa no ani suban na bia eda no wo jani sane a enkan ano pe wo be kire obi Amen. Israel nyango Paulo be kire Ama na ye. kai mi enko Ni chimo ye aduonu nan. Na eduro tie ye no. o se na Yesu Kristo ne nkofo ne kasa na wo kire se de ahini ya meka ho asem esitie wa hyase e bia ahini no wo suma asem de kire wo hyase e wo bia ahini ho suma asem de kire no wo se asuafo ne du o mote ye no Enuanom baanu no. Asam no anya won abo. aha adenta Yesu ne kasa he no se dipa mienu bi wo edu ni mo mote ye na asam ne nyade ye Anya won abojo. so wo se Yesu Kristo kasa we nipa ehia Yesu animu ne animu no
ɔsi yesu kasa yɛ no asɛdeɛ na osi kana henie ne ho nsɛm na esitie no ɔsi na anuanu mmienu bi wɔ mu a asɛm na yesu kan yɛ no anye wɔ n'abɔdwo adenti na anye wɔ n'abɔdwo sɛdeɛ ɔmo ate nka kyerɛ ɔmo wi ase na yesu ba yɛ a ɔmo bɛgye ne di yɛ no ɔmo ahunu sɛ asɛm a yesu ka no yɛde kɔ wi ase fam anyɛ saa no nkɛyɛ sɛ yɛ nti ɔmo wɔ wi ase atenka na ɔmo de te yesu na asɛm na ɔka no ase ɛna ɛsɛ ɔmo atenka no so ɔmo gya ato na deɛ yesu de ba yɛ na nkoa ɔmo fa ba ɔmo de ewi ase atenka ndo sɛ na no ɔkyerɛ bibi sɛ sɛde nyankopɔn teɛ ne nakwae no sɛ ɔba mu a ɔbɛkyerɛ bibi no wɔyɛ wɔnwe yɛ adeɛ onyame bɛkyerɛ wo sɛ yɛ no sɛ wote a ɛnyɛ wabɔdwo nti yesu berɛ so nkɔfo bi tee ɔmo ne yesu nanam sɛ yesu ka asɛm anyɛ wɔ n'abɔdwo ade nti ɔmo hunu sɛ deɛ kristo ka no nka ɛnyɛ saa na nka ɛyɛ sɛ ɛyɛ deɛ ɛyɔ ɛyɛ saa na ɛsɛ fa ɛnyɛ saa na ɛsɛ kɔ na wɔayɛ sɛ yesu ka sɛ ne nipa ti etimi gyina nim ehunu sɛ asɛm na yesu ka me deɛ mempene so saa mente aseɛ saa eni kɔ asɛ saa na nka ɛyɛ sɛ ɛyɛ deɛ na ɛkyerɛ wo sɛ sɛde yɛ ne yɛ kwae ne yɛadwene teɛ a yɛde ba yesu nkyɛn no ɔno nso ɔna kwae yɛ deɛ yi a ɛne wiase deɛ na nyɛ deɛ yi hallelujah amen ndi nkurɔfoɔ tutu sɛ odiifo adwa bɛgyama ɔhɔmmɔne na ɔde yɛ adwuma ɛdeɛ nsɛm na ɔka kyerɛ nipa yɛ akwae da ne yɛ sei ɔmo nte aseɛ ɛnyɛ wo pɛ na ade firifie wode te bantoma wode te kaasoa wode te mampurobi maama obi yɛ mampurobi ne ɛwɔ maama obi wote aseɛ ɛnyɛ wo pɛ na ade te ashtown wode te tɛɛke na yigya no ɛnyɛ saa pɛ na aba kristo mu a ɛyɛ adwo sɛ wopɛ sɛ daakye na temu na ɛba no wonya dwane kɔhyɛ bi adeɛ a saa pɛ na ɛsɛ ɔde to wo na ɔba a ɔno kyerɛ wo de wɔn wi yɛ a sɛdeɛ wɔsi kyerɛ no baabi yɛtwa wɔ funu mu ato no deɛ yesu bɛkyerɛ no ɛnyɛ wabɔdwo da ade nti a kristo yɛ honhom de honhom no so kyerɛ na kwae de yesu na ɔne asuafoɔ ne kasa no wɔkyerɛ wɔn sɛdeɛ nyankopɔn ahenni no emu adwuma ne mu akwae si yɛ deɛ wɔkyerɛ wɔn ahenni no mu akwae ne nnwuma no na nipa mmienu ne ɔmo nte aseɛ baako kaa sɛ owura yɛsrɛ wo ahenni no berɛ duru a kasama yɛ na yɛn nkɔtena baako mentena nifa na baako ntena wobɛnkum ɛna yesu si daabi ma ahenni no nyɛ saa ne teɛ nti mpakyɛw yesu ka sɛ na wodi n'akyi sɛ na abɛfa no obi a so wode yɛ kɔ ahenni na maka akyerɛ wo sɛ ma mentena nifa na wei ntena bonkum a wo saa woregye te ɔn sɛ enipa te nka ne sɛ tie odi nti ma nkɔfo no ka saa ne sɛ nkɔfo no nim sɛ yɛwɔ honam fam wɔ mu wɔ no yɛwɔ protocol ka sɛ protocol enti ɔmo na di yesu akyi ɔmo abɛn yesu enti ɔmo nim sɛ ahenni na ɛba no ɔmo bɛtumi anya protocol yɛde yɛ wo te asɛm yi ase enti ɔmo ahunu sɛ ɔmo wɔ honam fam no ɔn sɛsi a yɛwɔ ha yi ɛda aba me nkyɛn ma bɛdi nkɔmmɔ ansa na ɔba ha baa wonim di nkɔmmɔ de ɔn sɛ na sɛ ɛda wɔde yɛ ɔn sɛ ɛyɛ wiase ɛfam na sɛ ɛkyena masa adeɛ kyena me kɔhyia ɛda ba me nkyɛn ma ka kyɛn sɛ ɛda ɛfiri na ɛkorɔ sɛ nyɛ asɔre ha ɛhu me biem ma me nkyɛn biem ɛma fie biem a deɛ adwen na ɛda bɛnya ɔbɛka sɛ papa paa na de deɛ na asie ɔn sɛ ɔnte aseɛ number 2 yɛwɔ Ghana president mampanyini ɛne yɛwɔ chief of staff ɛne yɛwɔ ministers ansa ne aba MPs ɛne yɛwɔ speaker of parliament saa nkɔfo wɔ nyinaa no hwan na yɛwɔ protocol kɛseɛ wɔ mampanyini hɔ ɛyɛ hwan a ɛyɛ chief of staff na nti sɛ wobɛnya mampanyini nkyɛn akwanya na sɛ ɔyɛ MP a woni chief of staff no difference yɛ de yɛ ɔn sɛ ɛyɛ wiase ɛna wo nso a wote yɛ wo so ne MP sɛ mopɛ mampanyini nkyɛn akwanya a wode waagɛgyi wode waakada kora a wobɛnya kwae no woanhwɛ agye sɛ nsuo afa wo ɛfa wo nko akora wɔma hɔ asɛ fa nipa bɛɛ 40 tɔn sɛ asase so yɛ wɔde yɛ protocol enti asuafoɔ no bɛdi yesu akyi no na saa wiase atenka no ɛda so wɔ ɔmo mu
say me ne Yesu anantere de enim say that obetimi de matan ono de ne pe omo kan sa se me che Yesu no Yesu say no ma hini ne nyame dia na de agya ne pe no de ma no ene nkofo no so hu say ade asa na wo kan ade ntia omo tia asase so no ma hu say ye wo protocol a nipa bia se de ositie bia de obe ne de ono wa kwanya tambia na ye de na ye ne unti ma ya kwanya te sa into heaven there is no hallelujah amen the Yesu shasie e kire won se mudi machi nyina se mbenya ahenie ne mu a enye se mudi machi nti ndo de opanka hwe o se de Judas ni Yesu nanti ye no okura sikai ti senka Judas ye bone se de anti ka Yesu ka ho onya protocol ye ni pa ye foma nkan ka se o se de wasi abrade ye soro fa che no na konfa nche no by enkosi sa da Judas ya brabo ni nyuma ne bedi nachi e onyame ahenie na ebadim enti wiase ye ne yaten kan Yesu se ye ne yadwene no de enim ne wiase na nipa de abawuru asore ne be kum nipa mpempem daache eso obanyankopon mu a se de wo waten kan kire wo no se de wonim de kire wo wiase no enye sa na tie ndu wo atade a obehye ne wiase wo ba Yesu mu a o ma won hye sa atade won so be kire wo atade ope na wo de ya nwe okotofo yi ya wo hwe okotofo no o eduru so mu koyo mu okotizim na ya kohwe atade o se kotu de koya oduru akwese ne hye no a okoto no kora kire se wo ba no atade se na ye de yi ba wo de wo se wo ye wiase yan to wo tambia no wo ko wiase nim do de wo som no wo ko wiase nim ko danso ba na le Kristo som no o se afan se atade bi e betimi ahye no wo wiase nim no e bra ye ma Yesu no ye ba Yesu ma sa atade ne e betimi aye de yi ntina wo ka chem se mon shantade a ese na se onyame so entade opese nipa ye de yi ba na wo kan wo asema nka adentia obi ade na tenka na wo wiase no e na aba hallelujah amen enti se ko ba se wo de watenka ne ba Yesu mu a ende Yesu kire wo se de wo siti a enye wabodo nyame kire wo se de esi ne tena enye wabodo da debi to se Yesu Kristo kasai afa nu anu miru gu ma ye omutie Yesu nsem na asem na anye wonde that is Kristo son nya de wo pɛ no nya de waten ka kire wo no ndi Kristo som ya de a eten ndi no se nyame som pa abodwo wo se nyame nam no se be ka bibia kire wo onam no nkɔ no kɔfɔ so be kire wo bibi na nka wo wiase nka nya saa ne etie na wo pɛ se da kye na tebuo na eba no de wo hunta no etwa se wo nya abodwo na de o kan no wo te ase saa so de o pɛ sika o ko de sika duro no enam se wo mi ni sika nso se o hia ya ahokyere ya na bi ahokyere ya dodo na enti de ebe kyere ni bia no emfa won se yeso onkum ne maame mpo na obekum onkum ne papa obekum onkum ne ba obekum onkum ne yiri obekum adenti wo hu se o hia ya na se wo ye sika nso a edenti wo pesika ne de no to odi akyere eye de wonam fam ka wo pesika obi enu wa ye wonam fam so pesika yi so ochi uchi obi kuno ba ko won kyere de obeka se fani pa bra ya yi so kokum obi sana Kristo mu Onyankopon mu neche to bana ase watenka no nim de na ade wo wiase no wunyansa no eno na asade enti asofo bebre de wo munyansa wo wiase no eno no musade ya asore no asofo na hyase e kan atoro sembi omo so osomafo po ka se manye komu asafo ni mu no na me be tie nipa ka temu da se Nyankopon obe tie nipa ka ye pani pani ma na wonyam ne de akosi da bai ene ne de koro man panyi ne jeje papa bia ne nkrofo poje so aba ne ye to nyina nkrofo hwe se de ositi keke na o mo de to abama na jeje ene mo nyama onya yi na ne woi ai asa de pani mo nyam de akosi da bai asofo na hyase ka atrosem so osmafo ne ka se manye komu asafo no ma de ma ne kwa so won kyerɛkyerɛ no na ye fɛ ne sɛ asafo no osmafo no kokoronto no na obia no oba ne kunu neto nti omo kasa na ma ne bisa bisa omu kunu nsɛm no mo yedede wa so nti wo pato wo te oba bi wakasa die nko
dina ɛmaa no ɛde wɔn turutu ano mo kasa kasa nti wo ka de suban saa na net ya o kasa suban ne si wo saa brɛ no so nkɛndɛn kɛbɛkɔ so yɛ adwuma kɛntimi nsesa da anka wo so no ɛmaa ne mɛma na kan fra ka abo so mbɛhyɛ ase ayɛ de adi nkɔmɔ kasa kasa nyɛ saa na net yɛ ɛnso mo se na ɛmaa ne ya no maka kyerɛ mo sɛ ɔmo sɛ na ɔsomafo no hɛ na ɔka sɛ ɛmaa ne kom to ɔka kyerɛ Korontofo na Ghana so mo so mu ne baaburu mu na mo so mu nyame apɛde yɛ ka kyerɛ Korontofo de amomu ne baaburu mu na ne mo nyame bɛ na mo so mu ni ampatɔ wɔn tɛ asɛm yase ya dene sɛ yɛdi yɛ nyansen wo wiase yɛnim deɛ ne yɛnte aseɛ ne yɛnko ntabu wo wiase na bɛsoma Awurade nti na ama na basa yɛ ka asɛm bi aso yɛ wɔde ma guaranteefoɔ so wɔde ma guaranteefoɔ de Ghana me paatɔ wo ɛyi kentampo wo tofo dua ɔtwe bɛ wiate wansamere montomuru so ɛwɔ baaburu ɛkyɛ ne musumu nyame apɛdeɛ yi abro atwempɔne sika ndi sɛ de nyame teɛ no me se asɔfo no bi hɔ ɔmo anim sɛ baaburo no koraa no de Nyankopɔn nam honhom so akata so no de ɔmo hu no ɔmo so ɔmo ka ne sa nipa ma asɔfo no anim sɛ ɔmo ka ne sa nipa ma ɛna ɔmo so ɔmo sɛ nipa ne ba ɛna de ɔmo pɔ ɔmo nsa bɛka nti ɛna ɔmo bɛ gu mama de Yesu baeɛ no ɔn nipa wɔ ne Yesu nam no Yesu ankasa ma gu ma yɛ de yi wɔka asɛm ne sɛ akɔ ne pa deɛ wateɛ no wɔnyɛ mo adwuma wɔmpa wɔnyae na heaven na ɛba no nyame ahene na ɛba no protocol nim di gati yɛmfa protocol nya adwuma wɔti deɛ wateɛ no wopa afa wopa agyae nti nka Judas ɛyɛ honam fam a kasɛrɛ osi ne Yesu na teɛ kɛbɛka sɛ wofoɔ ne to ɛnyɛ dɛ nyɛ de akora wode ɔpa ahwɛ sɛ nyɛ dɛ nyɛ de okura osika ma osika no yɛ de yɛ nti wode foɔ ne to na Judas nnwuma na bɛdi n'akyi heaven na ɛkyerɛw sɛ ekuro no mu wura no adɔfo no ɛna fam oka asɛm wɔ yɛ adasa ɔmo ayi ni aso ɔmo wɔ aso nso ɔmo nte asɛm ɔnani afirafira ɔmo nhunu adeɛ ɔmo wɔ ani nso wɔsi Yesu Kristo ka asɛm na nuanom ne teɛ no asɛm no anyɛ wɔn abodwo sɛ wo bɛsom Yesu apɛnkwan na yɛ wo sɛ deɛ unim deɛ no wate nka ɛnɛ adeɛ bi ekɔ so wɔ wiase bia asɔre ne yɛ bi wo ka ɔmo so o ɛno deɛ we nya hwɛ mesi ya na yɛ me ya sɛ enipa ekɔwuo na nipa bɛwu awie no bɛwu sɛ de nyame sitie na hɔ nso wo bɛwu sɛ de ositie na de yɛ adwuma wɔ hɔ no mo a sɛ wopɛ sɛ wodi nkonim nyame ahenneɛ na ɛba no mu a de onyame no nom nso bɛkyerɛ wo biara nam ne nkoa nokɔfoɔ adiifoɔ nso yɛbɛka kyerɛ wo bia no wode abodwo yɛ de yɛ ɛsom sɛ woanya abodwo a you can't enter to heaven Mami Awurade nhyira mo amen ɛda Awurade nhyira mo onyam bɛkye wo ama na yeye anuanom mmienu no asɛm na anyɛ wɔ n'abodwo nipa a ɔne Yesu na wɔahunu Yesu akasa asɛm na anyɛ n'abodwo ɛkyerɛ wo sɛdeɛ Kristo ositi sɛdeɛ Nyankopɔn ositi sɛdeɛ n'ahenni sitiɛ no ɛne wiase yɛadwene ne yɛnko ntaguo ɛnsɛ bɛna wohwɛ baabia adwene a ne yɛ nananom som abosom wɔn atenka no wɔn nte aseɛ no yɛkɔ asɔre no saa atenka ne nte aseɛ no saa ahotoso no na yɛwɔ yɛde te asɔre deɛ yɛyɛ fi mu ano sɛ yɛ nsom bosom biem ɛno koraa na asɛm bere nipa no so ne mu yɛ dan no wasa afiri nso abodua ɔsi nyame bɛkyɛ asɛm bi to no na bere ne so a afei wɔhwɛ na sɛ odi ɔno ahu so odi bim na mmom nipa de asɛm yɛ deɛ ɛtoro so no wɔgye ne ho na nyaafo sɛ hɔ no deɛ no ho sɛ de ma memfiri nsuo mu dua no nyɛ saa afei kɔ hɔ no ne wura fi nyame yes hallelujah amen secretary to aso kakra ne kyɛm yɛ aduonu enum na Yesu frɛ wɔn bae nti asɛm na anyɛ wɔ n'abɔdwo no na ɔsi Kristo frɛ wɔn bae na ɔka sɛ
ɛna yesu ka sɛ monim sɛ ewiase amanaman ahemfo di wɔn so sɛ awuranom ɔno ti yesu kyerɛ bi o wɔkyerɛ sɛ mo wɔ adwene bi de ti wiase mo ba nyame mu anya saa na tie uba kristo mu uba asɔre ne mu a uba asafo ne mu a adwene bi wɔ a mo de ti wiase nya saa na yɛ adwuma wɔ ahenie na ɛba no mo adwuma yɛ nim ɛnte saa wɔnam na asɛm so ɔba me nkyɛ a mede nsɛm a wasɛm yi dane wa wo dane firi wiase yɛ ne nipa nte ase me sɛ fa nsa to wa no wate amen na wo deɛ onyam bɛkye wo ama na yeye onyankopɔn akyɛ mu wonti yɛhwɛ ne yɛ wɔ wiase wo deɛ wasɛe koraa no mmara na ka kyerɛ sɛ romanfoɔ nwoma ne ti du mmienu nyimu ayɛ mmienu de ba no waka kyerɛ sɛ hwɛ yɛ ne woanyɛ wo ho sɛ wiase ti wiase ne wɔi ɛna wowɔi to wo deɛ nipa ho no sɛ wonim deɛ woyɛ a yɛ din yɛsɛ yɛwɔ obi a woteɛ biara woyɛ nipa akora a woda no maame no so ne akora no ɛnɛ yɛ woda no maame so sɛ ne maame ɛde ne firi fia bɛduru ha yi ɛnyɛ ɔfiri ne maame awotwaa no baeɛ na ne maame de ne ba ha nti wadi nna bi ansa na ɔba ha wɔbɛduru asase so na wɔte yɛ yi ne nna nyame de ma ne sɛ wɔmmɛdi no asase so no ɛso wate nti wɔkeka kɔ owuo ne atemmu one day you will live on this earth. Hallelujah. Amen. The one saying no so di wiase wo yechi a ewiase wo be deceive. Yes. Abamu wache wo ho achinye na wawunu akohunu amane. Ewiase se de wo siti ani enkwatu ma wo na wotena. Enkwatu ma ewiase ne wotena. Ada wo nkwa be firi mu se pabos wo se kɔ me ne wo nkɔ no wagya wo. Sa na ewiase tie. Wotena se ma wiase wo ya ube ada be wo na be no se dia me de me woto so ametena se ma na ba bia maduri wo woi wagya wo one wo nkoda nsanka kristo se enipa biara wo de tenene ene abodwo ne yesu be nante ne ene onyame be nante no wote asase si tenene ne nante owu nso no wokɔ a tenene toa ne kɔ amen tenene nya ne kwai mu da onyamba chewo ama na yeye tenene onya okwa mu da ona obekobra wu frasa ase so akọ ona bedi wanim kwa no wa kyerɛ wo kwai sɛ de na wo te ase na wo yɛ no hwɛ ha na kwada wo de wakɔ fie ho ba wiase de hallelujah amen wiase de obegya wo ha homi no kale fru ma wo se kɔ na me daadaw ba wo te ase so ma hu so wo daadaw ọbẹ̀mú ọ̀hún sẹ wọ́n ní ẹ̀bùyẹ ọ̀hún sẹ ọ̀hún yẹ fẹ́ ọ̀hún sẹ wọ́n ní ẹ̀tìẹ̀ ọ̀hún sẹ ọ̀yẹ guy ọ̀hún sẹ ọ̀yẹ wọ́n sẹ ọ̀hún sẹ bíbí di swag ọ̀hún sẹ ọ̀yẹ swag ẹ̀ nsẹ́mu ọba wí ase o hwẹ́ nípa máa nà mí wúrà hó yà nà yẹ mi yẹ o kàn nípa ní aso nà má yìí ní aso ọ̀nàmọ̀dún sọ abẹ́dùn àmànàmọ̀ ẹ̀ Ghana o bà nà má yìí ní aso lẹ́yìn àmì sẹ́ mi húnu sọ obi ewu sẹ́ yà na me yam hyehyeme nipa yi babi wakoduri ono nko na ehunu de wo hono no mo di ka akɔye onyakwa beka bibia kyerɛ atiasefo akonya bia ne ho ɔbɛfa ye ne nipa mfa ye nya hwe ye se ye ni mu ye so aka nsɛm bia kyerɛ nipa mfa ntinya wadi so ɔbɛtena sɛ ma wiase we da na da okra bɛ furu no ɔbɛgya ho tene wote ase babi abɛkɔ bia akɔ nzongo so ɔno ɔbɛkɔ wokɔ wansammere ɔno ɔbɛkɔ ukobogo so takwa ono obeko adanso asase nyankopon so woyi afiri woyi wafiri so no obo se natene ne no no odi wachi onya ukwa mu da yes ema wani mu hu ase no waka nsense mu nyame suro onya mbache wo ama na yeye nti wo se ko na yesu frɛ wɔn bae yesu ankofo no nya abodwo no ena yesu frɛ wɔn bae ɔka sɛ ena ɔka sɛ munum sɛ munim sɛ wo kyerɛ wo de wo yɛ de yɛ wo kyerɛ wo de nkɔfo no yɛ de yɛ dabi o kyerɛ wo de wo nim a wo de aba ni mu no wo kyerɛ nkɔfo de wo nim wo de aba ni mu no ɛna wo kyerɛ wo sɛ de munim wo de aba mu no mimi mu no nya saa neteɛ to wo sɛ
Munim say wiase. Ya nya botre. Wose munim say Wiase ama na man ahemfo. Wiase ama na man ahemfo. Di won so say awura no. So ohini bia okuro bi so a wose ono koduru ohina a okuro bi so a ono ye de ye. Won so won de kredi kuro no so. Won ye ho a won hu say dafo ni. Da sibire ni. Kuntun kurunkum. Osa agefo. Amo wisi. Wose wiase ama na man ahemfo no. Ya omudi omo nkrofo no mo se omudi omo so se awura no me pa to de Yesu kanya sare wo beton nti no ka cho se munnim saa se munim ti no de kasa kire wo de wo ti ai ukuro mo hene wo na di usu wo di usu sare ai da bi wo di usu sare ai owura esa asase no wo ye kuro ne ba wo firi kuro mo won so asase ne da wo so wo pedan asia kire okoto firi ne ho ada na ye kuro ba so nkotwa bi incident ka beto samea ndi wo firi kuro mo wo na ase mi firi ye fence fence nkontombre nkawe side ho wo na ase wo firi nkawe wo de wo na ase wo firi wo pedere si wo so kotwa asase bi nehwe ndi wo hene na ho no ono na di usu se owura ndi wo bon se ope wo ye kuro ba o ope wo de opa ye wo to ahemfie wo akotwa bi nehwe de besie wo ya wo to ahemfie kura wo pass asase ni bi asi dan no age se ukọ ohene no ho na ye owura o sa na wiase amaya ye wo moto so no sa na eye nhihye ye de ye eda ho Onyankopon somafo mini aba ise Nyankopon onton kwamu da bia oma ontena senche mini aba ya dansi a wodi a wosra tena wo chemma ye wurodifo adema Benjamin ne sei o se oye obi a wafa afuro wanyinsen na nyinsen na wanyinsen no o se obeka se yasuja aguni yafurunim saa na mini aba yi ka kire mi o se yafuru ni mutimi ye ne hye ya jina to hospital aboni nsuo ni yafuru yi ho nti obeduru fie nsuo na ko ni nipadua mu no na asabe gya ne yawo kese wo yafuru yi so wakobia enko na yei no se wonya akwanya eno wase okun mi de ma ho de akon doctor for de wo munyansa ye enye medwane no makotoa meja mini aba ya danse ane se ebra doctor for nim de fo ye ya ansi aga no ene wo ye se mesa akomeja nchen o se wonya akwanya ewo Onyankopon di fo anim na ebra wo dwane kwatoa ne papa na wode na sam dan no se papa mafa afuro na afuro na mafa no problem am e face ni doso yafunu mu ni timi dwa me se de ye de mako agu obi ani so de hyehye no me yafunu no mu sa na eye me o se ka o ka asem ya na ye Onyankopon di fo se kwa koma to yem o da me ba je ye mini aba so o te ka wa koma to yem na no ni yafunu no o te se emu adwono fom wo ha Onyankopon di fo mini aba yi se efri da wo kasa kire yafunu no na enam se wanum asem kuta tumi na yafunu tie wonne a wote no o se yafunu ni tie wo wura wonne yafunu na emu dwa no nyinsi e pese sen no wo se firi sa ada ne besi nne wonte ye obia wo de yafunu mu biew Onyankopon di fo kronkron asase ne nyina so somafo mini aba yi se ofo sa se da we di anu wo ye boni ayefo firi se watua sika anya yi eha oba wona asene na okasa aye no wantua taku wantua sempoa wanto hwe ama no nenso so wanya fa ahodi a wode Onyankopon ase amen peja osane ka so ura Yesu yada wasi o onamidi 14 ni yewura minua ba ma ni minua ba yi wana bofra ni na yewura omodan se ne se
na nsan tem empompo ebebo abofra ni kotodwe empompo no omukopɛ empompo aduro de tarso anko omode tarso no afi na na empompo no ehunu ye kese enu akyere no nipa afro sa akyekere mu no mo yiye nuro bebre se anko afi de sa de betu mu kura ne se abofra no ontimi nante ne ma me se ode nsaka ni kotodwe na that's why etie last week na wotwe ne endo nyamedi fo mo de abofra ba sorry ye pon sorry ye wura omunya akwanya wo anim na ma me nso ode abofra no ba wanim na ode be kiro se ye wura de ato na nani onyamedi fo abofra ma me se do mu ya nso do nsaka enan no odo nsaka de ote ya ne se amen ye wura amen no osibra wo firi wanim ode abofra no kɔ no abofra na no wapagya no ɔkɔ na abofra no nante na ekro yewura wo se wo kro no na abofra no enam na ekro onyamidifo ana ne papa se enumira no ekoduru enumire fom no na empompo na aba abofra no kotodwe no na pai efiri honum no abofra na de ne ho ebesi na yewura no so da nyankopon na se amen amen yesu beye obeyo na ngweduma dadie sentrene osuma mi yesu na wayo na ngweduma mire sentrene osuma mi yesu inyamie na wewe dadie sentrene amen ba cho transi adansi anonim ya mani agene se onsa maame no oba ni kunu kan ho no mudi adansi ba odi akra ne ba no na ni kunu nka ho ntuti so ha na ekoso no na oba ni na be ma no so ye de enim enti wo so no aye de na o ma mon na ko to ba kwa be fa na so a akon so be so na de aw na so o ha no na o mo mienu nyina na ye de ye etete wo mo na de eye me nwanwa na ye manage ne se o so odi abofra no ba mani mu ha no odi ni koduru fie ni yesu dini mu ha na pompon ne paye ena na aye na nadodo so sei na otwe ena odi ni ba mani mu na otwe se ne na me de mensaka ono kwa me de mensaka mu sa no wo yi mensa ena yesu dini mu dini koduru fie na mu se pompon na paye amen uza sana mekai ena no bi sa obi so ne baba mani mu sa ade ne esi nani on so me de mensaka no so on so firi akoduru fie na ade ne ye de paye hey afene nante na wontimi nante de se no nanti me da yesu ase amen me da yesu ase amen di be ma no oba ne nkwa na de akra ne baaye ba o hwe ode ne ba mani mo ko fie nsente ne esi no hu se nyankopon aye bi kristo aye bi ama wo amen ampa me hwe ade ne kura mo se akwae no e me nwanwa because me hwe ani mu na ade na ye den ready aye baka sabe bosumi abaka sabe bosumi ade yemo sana ka so ra yesu ya da wasi o ra yesu ya da wasi o wasumana mame wasumana mawo wasumana maye wasumana masasino wasumano
Wasumana Maya Kwaji Wasumana Maya Kwaji Odifati my dear Wasumana mame Wasumana mawo Wasumana mayenina Wasumana meriasia Mewura otenini Menua be men so se oda onyankopon ase Yewura de nti o kasa ni nyina ne se Nansen ade bi besa sebe ne to ho Esa otia se de asa de obi de ne nsa etine no ada obi de mo were etine no na antwa no na se de ya esitie no sa na besa ho Yewura so no kra de no onim se eya nanse Onamidifo minua ba ma kire mu se ade no ye ne ya edi ninya na ontimi ntase esa ho ketua bi na ni ba no so na etre efiri ne tofa no ekofa etre a ontimi ntase Yewura enti na wotwe ne last week Sunday twam Onamidifo minua ba ma se oba sorry ebre onyankopon na mo so de na asem no bawie ya opon wasore no onyakwanya wo wanim Yewura ode na kosem ne yade ebebedan Onamidifo minua ba ma se osrema na ofiri wanim kokoduru fie no ade acheye no na ne tuna bibia ba besa wa abobom pumpunya atre ekone to ba kwa yesese de watojem ana yede ne to asigem no abobom pumpunya ade acheye no na ne tunu nyina hwa ne tese de wowo ayi ne ho no wowo awro ne ho foforo no ensamba wo bo onyankopon ye ho nsankyene sabi Ewurade ba chewu Miwura minua be mense ne to nyina awro ne to nam no awro na mienu nyina etu oya no sei etu onu de wonim se ebia ewro na bibi foforo bi na asaba afa de ewro ya ontrasia na watimi atenase onsori a na watimi asori Yewura oti afiri kwasi ada no ebebesi nne no yew na no otie no wonti biem onyankopon no akotwitwa age no ayi na firi mu a Yewura no so da nyame ase Miwura ni mienu so Yesu beye Obeyo na mwa juma mire Tenase Medasa Frowadi ase amen na dance ne me wanwa kwasem ene na otwe na wo ka kire me se ade bia be ye woto a ai sa nanse no wo se atretre afa woto be san ho nso atretre he se ni nyina wu kura ama ho no ayetse aye fresh se miskin na ese bibia enye ho efiri ene na otwe be si ne no na babia se mfunfun fe empumpunya asese en kra no se saade ne ye ne ho wura so se mark ye de ene ho na ayete se o skin na ene na o twa na o ka se me kire me o se o tena se o se ye ya so to ina o de aha o bre kwasem ena Abraham me de me saka o firi akoduru fie o da ya de chie na hu se ade ni nyina aworo efiri ono ano no me woni amenka no kwasem Hallelujah amen we na me ka se on se Kristo som no bia ni on de nyame som pa abodwo mu no dinga ensanche ne da di se nko bi bebe woni mu a ka je se de enim sa asoro ne tie nko tie sika ansa no waye de baba obesra ma obi a ebra wo huna mane a pachai ya da Awurade ase amen me da bi Yesu Kristo ase amen so nam ne dom awu
ahomobro tumi so na adeɛ na ayɛ wo no ebra me srem a wo Yesu Kristo dinim adeɛ kyeɛ ho sɛ adeɛ no ɛso aworo ɛworo ya sɛ awu na deɛ ɛnwanwa ne sɛ ɔsɛ hɔ na yɛ te sɛ deɛ na kane ɔtie himu sɛ me na ka so bra Yesu da wasio bra Yesu da wasio. Amen. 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 Yɛda Israel mfo Nyankopɔn ase medɔfo ɛna no pɛn so sɛ wɔnam ne dono na humɔborɔ so no adom yɛ medɔfo voice of truth ɛbrɛ na so anam ne wɔ no medin do di fo Adwuma Benjamin anɔpɛn so medɔfo yɛba asɔre fie so Nyankopɔn nam ne dom so na wabɛkyerɛ yɛ sɛde ne sum asɛm ne ho ntasɛm wayi bie di no da kyerɛ maka to sɛ ha ɛbrɛ na makwai ɛbrɛ ni sa afidie so di asɛm no kakra bi na ɛbrɛ na makwai a yɛde brɛ wo na sɛ pani nyina akyi no waka sɛ nsɛnkyɛnni bɛdi wɔ na bɛgye asɛm no di akyi so ɔhwɛ asɛm pani nyina akyi na ɔtwe biara nso ɔnam na humɔborɔ so Kristo fam so nam ne nokora hom so no ayɛ ade foforɔ ɛde ama binom so ɔhwɛ ɔbaa no ɔse no ɔnyinsɛn na ne nyinsɛn ne yam edwan sɛ deɛ de makogum na ɔse adɔktafoɔ ayɛ bi a ɛhwɛ ahodoɔ scan ahodoɔ so enuru ahodoɔ hu na amane ɔne ne ho ɔbɛbɔ amane na mesɛ de ma no Kristo na me nsa so na wayɛ ade foforɔ ɛde ama no ɔse afɛde nipadua no ɔgye ani asomdua da dum ɛsɛ ɛnsa no biribi tim so watwerɛ sɛ deɛ ɔtie mu no ɔso yɛda Onyankopɔn te asefoɔ ase na ɔhwɛ broda no nso ne ne yere ɔse ne ba no ade bia bɛsi ne 90 sɛ mpɔmpɔ ɛma abɔfra no ntumi ɛna osu anadwo ɔntumi nante na ɔse ɔmo de nnuro ne adeɛ atare so a na ɛberɛ ɔmo de nnuro taase no na adeɛ ne yɛ dendendene ɛyɛ na ɛnan de ne ba manim na mesɛ de ma no Kristo Yesu dine mu ɔsɛ ɔmo firi me nkyɛn ɛkɔduru fie Yesu dine mu na adeɛ na ɔmo de nnuro ɛfa so ɛtare so a na ayɛ dendenden no betene me nsa mesɛ Awurade de ma no Kristo dine mu ɔmo duru fie na apae ɛfiri wɔkɔ no ɛno ana abɔfra no ɔda ɛma asomdwie ba na wohwɛ me broda no ɔtwa toɔ no nso se ne to adeɛ bi abɛgu ne to te sɛ ananse ɔntumi ntena ase ɔtena ase a ɔhunu amane ɔsi apeni na ɔso bɔ amane na mesɛ de ma no Kristo Yesu Nazareth mu ɔse ɔfiri m'anim kɔduru fie ɔdaeɛ a adeɛ kyenyɛ no na adeɛ na ayɛ ne to no fei na ne to no ɛho nwoma no nyinaa aworɔ ɔnim sɛ biribi na ɛbɛyɛ na afei ɔtena ase a ɛno ano no ɔse firi wɔkɔ no ne wedeɛ no saa yɛ sɛ abɔfra foforɔ ne ho nam no yɛ sɛ deɛ ne ɛteɛ ɔhyɛ Onyankopɔn animonyam ɔsɛ ɛyɛ ne nwanwa agye ne nsam animonyam ka Kristo a ɛna na ɔsomaa me no ne dini medɔfo yɛnom nyina na meka wo sɛ ɛna nɔpa yi a me ne wɔhyia yi ɛyɛ memenda voice of truth odiifo Adwuma Benjamin na ɔkyena nɔpa ɛyɛ kwasiada me ne wɔhyia ɔkyena nɔpa yɛbɛhyiam na enipa me sɛ ɔkra ɛne no ɔgyapadeɛ sɛ ɔkra bɛhu de Onyame pɛ na ɛbɛtena so wɔ de Nyame pɛ mu na ɛbɛyi ne ho afiri bɔne mu yɛnom na ɔsomaa me to ɔkyena nɔpa baabi a wo biara no meto me nsa frɛ wo wobɛhu odiifo Adwuma Benjamin ɛwɔ Kumase a ɛdwo so Bonwire Junction Kumase a ɛdwo so Bonwire Junction ɛdwo so ne dwabɛn trɔtrɔ no wobɛnya bi ɛwɔ Central Market anase Labour Asafo Market anase Amakom Runabout Ahunaga Junction anase Ofurikrum wobɛhu sɛ trɔtrɔ ne pae ɛdwo so ne dwabɛn fo trɔtrɔ no bi ne ka kyerɛ mate anase driver sɛ wobɛsi Bonwire Junction so osi Bonwire Junction so a hwɛ filling station kɛsɛ ne wɔ hɔ no ɛkwan na ɛda wo nsa benkum so wɔ no efie ne so wɔ nim tenten so na ɛyɛ fitia no ɛkwan na ɛda ho no efie n'akyi ɛhɔ na bɛmu Odiifo Adwuma Benjamin Amerika ɔsɛ baabi a wɔ Ghana biara no sɛ wɔ Kentampɔ sɛ wɔ Sunwan sɛ wɔ Sawi ɛhefa na wɔ Takoradi anaa Cape Coast ɛnkran anaasɛ Tamare anaasɛ Kasoa baabi a wɔ biara no ɛtɔ me nsa frɔ bɛ sɛ ɔkra ɛne no wɔgyapadeɛ nti sɛ waa na wo drive na wo ba nso a bisa ɛdwo so
ye kyerɛ kwan no a wo so wo pedwa ben kwan no ye kyerɛ wa so be so bo nwire junction uduru a filling station kese ho obi sɛ odi fo adwan Benjamin na obi a be kyerɛ wo sɛ ha hwɛ wo na wo woni mu tentenso no ye da Onyankopɔn te asefo ase na me do fo me kai wo sɛ enuoma nyina echi o kyerɛ hye mu Onyankopɔn na honhom so ɔna mene so ɔbɛ ade foforo e wo bi brem sɛ ne da bia ɔyɛ nda no ɔna mensa so ɔbɛ ade foforo e wo bi no brem na sɛ mpachi ene mo nyam ka asefo ade ndi sɛ opeso frɛ no mo kyerɛ ɔkwai ni no watimi ni me ahyia ɔkyena no pa kwasiada ɔkyena no pa kwasiada no pa ina ne me ahyia hwɛ number no so ho number no hwɛ na frɛ ɔmo no bɛkasa no ma kyerɛ ɔkwai ni no watimi ni me ahyia Kristo makwaya ɔkyena no pa me ka o sɛ me no ahyia me nda no pa yi na ɔtwe sɛ ne Royal TV so Voice of Truth odi fo Adwan Benjamin mesa no ahyia ebra abɔ no nson kɔpem no nwɔtwe e Royal TV so ene me ahyia ka kyerɛ wo nua Onyankopɔn so wie nkan ne ba koro Yesu Kristo dine mu amen bye bye.